Sunsum konkro no. Ye ko nyame ho a. Te se nyama ba wo hɔ ya. So ati wo minim ma beto wo adwumam. Ebi ana moye ntafo minim but ye mfa ta frɛw. Okay. So ati ebi nso ana wo ba but minim wo ba no ba ni wachi. But me no ye close na ba se me konfia. O makwa ma me no konfia. Makwa akoto se efie ye frɛ opan yi. But adwumam ya ye frɛ opan yi. Ana se makwa akohu se ye du fie na small boy bi ma no abehia. Ye be kom na ye oba. But adwumam ya no wan fa na ama. Nti enim wo fie asem. Ti ye ka adwumam ya. Nti se ye konfia ye be frɛ ma. Me patron American what ya say you betuma tracy pa kwa e be kwa akoto sunsun because brother Jesus Christ my no na onidin na Jesus Christ needing onidin. Okay. Me patron wo tie me so what kind Bible no sha o ma Bible scholars no so betuma be medin bia na onidin until say Jesus be ba no e na Isaiah say no nkom say ye be friend Emmanuel obema bi sha na eni ho. Okay. Enti Yesu beba na ansa ne ma din bi a oba ya mfa frɛ no. Enti sunsum konkro no esan se nyame de ono ba hye yemu a one yen ya na ntinti oni nipadua. Okay. Onyankopɔn a me no ka no wasɛm yi. Ye de adwene na ebubu but ye nim so o ye nipadua. Okay. Na mo Bible no say o ye sunsum. Me pa cho wo ti ache. Nyame no ye sunsum. Enti sunsum konkro ye nyame. Sunsum konkro ye nyankopon but ye pese ye papa ma na ye be sunsum konkro granche ne aka se sunsum konkro ye pese ye kanya me an ye be ka se we nyankopon but sunsum konkro na aka sa na onini padua. Okay. Ayam frama se sia me no wa se nyankopon pese obesra ya obeba no sunsum kwa so nti ne ye bi action bi ba me ye se nyankopon aba but so ati me no ye sum nyaminti ye nka se ti gare abaha obosum we abaha but obi osum bosum omu bibi obeka sa ye bosum pani abaha ene mu ati abaha so ati but ye sum nyankopon ti se enwu san bi e bro ye so a nyankopon abaha but uti me yes enti sunsum no onyankopon de sunsum konkron na de bo wiase no owie no odi bi be hye yemu ansa na yetumi kasa yetumi nant yetumi bobi yetumi yebia. Okay. Se sunsum ni free uma untumi yetwi dompe wo hode ntini wo hode. Okay. Moja wo hode na sunsum konkro free uma nya aka ni nyina nyɛ. Embisawo honhom ahodo ana ewo bɛnye wo wia. Oh, very good. Honhom pa de sɛ yɛ ka meka se honhom a wo wiase ye ba akopɛ na mo midika ka cho se ye wo duplicate nti na ye wo honhom maako 100 honhom maako gise obi san krofo a wo mako sunsun ma che o mo ye sunsun djuma aya na me tv ni nka wo tv so na de ubisa obi a bo se honhom nya baako ne enti a meka sa akere no masa ye wo honhom a otinsuom. Okay. Ye wo honhom a otiduam. Okay. Ye wo honhom a dua bia abodi bia wo ne sunsun na sa sunsun no obia tumi fa bi o de ye adwuma ma yeye pacho so on ase yes enti sunsun bia obotan woni ma obotan rock abo rock big rock. Okay. Sunsun tim ebo no enya sema da fom obi a wa bin pa wo pa akọ menchiro ba bia obehu bi se ufin sewam na wo kọ sabanke se akwani mu wa sewam head office overhead ya okokumasi wotra okọ anim kakra left and right boba a eya kese sen edua bia ni ho. Okay. Na ene eso da ho pan so ene nyama binti ama wiase na ye easy. Okay. But tete no na nyama binti wiase ye easy. Okay. Sa boba no first na she forest. Enti wona anti kodu wona hu boba na ade beto so. Wow. Ukodu boba no a obetuma yera. Ukodu boba no a obetuma wu. Okay. Bisa sunsuma ti boba nimu no
Esusinin. Mami ye wo dua nnua ya wa ya aya akra. Nti nnua keten bi na sisi. Akese ni ha. Akese ni ha. Me ka say 2002-3 fanko omo bu onyina bi wo so beti ai se kwakubo ni samna be ye mo bu no odegidin. So ata sunsum e betena mu no enye sunsum ketwa. Nti dua na ye do aye twitwa na be da na ebosom. Nti nkrofo ko ho ko bomba ye. Utwedua. Da na ebosom. No, edua ketenkete na sisi fie na ye de sekan twitwa no. Wotiem. Ye de sekan buto fom no. Se onyini kodu ba bia e da na bosom. Ho na mpese metiase. Bisam na tiase. Edua ketenkete ya ewo akra ha no mse. Yeah. Ye twaso. Na so wo de sekan twa bibia anyew ana. Ai ba o bibia antim sunsun bia antim. A ebro so. Okay. Sunsum wom na sa sunsum na emro so. Emro so. Wo bro no so. Oni ntina otumi fa seka do ana otwitwa. Nti anka ni kwan se ye twadua. Me pesa me kiro se edua eye ketekete a esu a sunsum atu mu no ebro no so. Okay. Oni nti wo akwanya se wutumi do wutumi twitwa a obia bibia anyew. Okay, ba so dia. Se onyini ye pani a. Okay. Wutumi twa. Okay. What are you? Enne me si wi ase da wakwa. Ubisa asma mekan. Obi a otinkra ha no obeye me. But ubisa tima contractors ana operators asma mekan beka cho sampa. Okay. Ye wonua wo wa masa. Ye mfa se kan kuma nkodwena ho. Ye mfa do ma machine kodwena ho. Ye wodua wo wa operator bua. Gise ugu nsa. Ye wodua do operator tumi twa na do ma na twa ten nso no gina ne na so. Okay. Ye wodua do a utwa kodu ba bia moja be firi ma ba. Wow. Dua nso de anka we. Anka shini. Beta kodu ba bia. Bibia betenem. Okay. Enti se dua no. Ya bibifo ya. Bibia na edi akiri. Obekọ na ode kwadu, ode enwo, ode ensa, ode sika, ode kosia, akosia se. Ya dan sunsun. So woko across the biggest in Africa, wa across. Ya wo dua bi ye fra no abeko. Munna munim, ana me bodua bi abeko. Munim. Ya wo nyina, ya wo dum, ya wawa, ya wo sapre, ya wo black mahogany, ya wo emre, ya wo fram, ya wo abeko, ya wo nyame bia na nidi. But dua bi te say odum. Dua bi te say abaku. Dua bi te say odanta. Dua bi te say dawoma. Dua bi te say onyina. Ye ntwa ne just like that. Ye entrance ye nso kwa. But another medical culture say nyama bi asesenti. Digitalization. Yes. Or therefore wa boy hema bibia ye simple. Enti udu ase a utumi transe didi. Udu ase a utumi transe na wada. To mmiri bi abese kom. Udu ase na transe didi a obedidi be wie na aduane na dan bo. Wow. Mmiri bi abese kom painfo a wetie bi didase. Wo be transe se wo ma menye ma wo kakra wani bete no na wayira. Okay. Enti dua na meka ho asem no ma memfa nko biem awa across he ya. Edu ba bi amamu master no onfa mu question na mko hwehwe ni amania ma bi. Wo be kwa ko dua si ho a adan bosom. Snap egbasie, ko hwe egbasie, sike egbasie. Sunsum bia betrem. Enti sa sunsum no mentumi nka cho se oye Holy Spirit. Okay. But oye adwuma. Oje nkrofo nkwa. Onyane nkrofo wa mama mfo atukan akwa brochire. Aye sunsum na tim. But wo bekwa na yedua. Okay. But wo kasa kire dua no sunsum bi wom. So ati ase. Enti sunsum ho asema wo bisa mi. Sunsum 100 na wo wiase. But papa wo mu ye baako. Original ne ye baako. Original ne nyankopon de na ye frɛ no Holy Spirit. Nti ebede na me hu se honhom we ana e ha me. Honhom ye e ha me e duplicate. Honhom ye ha me e original. Why are you? Baby, I would dig to America.
wo ya ma ya fo popo bi a emo odin honhom a how no medical chiro be bi kakra enti honhom a wo enipa mu no ma me chiro nyama bi na ate ase wusha enti me wo kwa anima still a wonte ase ai wo behwe ene weather no na wo de atie sunsuma ati wo mu tete no ne wo sunsum bi a otinipem owodin a ye de frɛ no sa sunsum no ye frɛ no samantan asante ko asante mema akan fo no frɛ no samantan sɛ wo ba ekuape mema omo frɛ no gbesi na okɔ ada regions na menkobi sai na samantan no ɛwɔ hɔ nɛ samantan no ɛwɔ hɔ samantan no ne yɛtene sɛ gye sɛ woyɛ clever gye sɛ woanyɛ obi aka sunsum mmienu ho asɛm akyerɛ wo gye sɛ woastadi sunsum mmienu ansa na woahu sɛ nkwalaa mmienu wɔm sɛ bɛte woyɛ pɛyi gye sɛ wobɛn wɔ mo ɛna yɛ samantan na ɛkyerɛ wo sunsum no a woka ho asɛm no wobɛɛ dɛn ne woahu sɛ sunsum a ɛwɔ wei mu no ɛyɛ papa anaa ɛnyɛ papa ɛna mekyerɛ wo sɛ yɛwɔ samantan wɔ hɔ sunsum a ɔtena nipa mu no yɛfrɛ no samantan so ate ase sunsum bi a ɛwɔ nipa mu a ɛnyɛ akɔm no nananom frɛ no samantan ekuapem ɔmo frɛ no gbese saa sunsum no ansa na mehu sɛ bi ti wo mu no gye sɛ me ne sunsum mmienu wei anante me ne sunsum papa Holy Spirit, Holy Ghost anante ɛna mehu ba spirit me no ɔma anante nti sɛ mehyia wo na sɛ Holy Ghost na wo ma me sɛ gawe sunsum atiri me nyago okita nyame sunsum sɛ mehyia wo so na sɛ sunsum bɔne no samantan na tu ma mehu mitumi ka kyerɛ ne amene nam sɛ kyerɛ ga no sunsum atiri me nyago sunsum atiri ga no ɛnyɛ sunsum papa gye sɛ me a master di saa deɛ no na mehu so ati ase ene ye kwa so dan ma sunsum ka obia na oye adwuma but ye study na mo bible ka se bi o ye nya nuru ntimi nka anya sunsum a woni pema ye adwuma nyina na ye papa so ati ase sunsum a waga na se se de ye adwuma no papa wo mu ye ba akopɛ nti 99 na aka na nkrofo fom ni nyina anya papa na papa no be den no ahu so ati ase and no bia sorry I say akọ Bible school asa akọ Bible school ba wonya sofo so ati obi akọ Bible school ababia o so yeso onya sofo okosia Bible okosia Bible masa wonya sofo so wo wie Bible school pe asofo di bi obi a wadi sofo na san kwotran na ase because Bible de okokan okọ Bible school okokan Bible okokan ye bokoto si ya ono ayi ye bokoto si oni ba bia wo me ka asem we a oni ba bia wo unim nya wo si ono na ye se wo ko ho school but asofu didie nyankopon frɛ wo amfa wo school okay ubatno obi nase ma mema one example pe Elisha person odi sofo no odi nkwanse sofo no okosua a fi Elijah ho okotra Elijah nase anko Bible school and if you never near the Bible, I counsel and what do you be Nimzi Obe Scora? No one will care fast. But put this software, Ufi Bible school banner, but to what sorry. When you're so full, and Tinia Bebe Man is over quite contributed soon, Suma, Bebo, and where this software. Okay. So that's what could she idea. Naka adie na de be adwuma nti gisa okohwe nti wo so wonya kwan kwase obi ase no nkyere we na wo pedi ntami okay ho mbone na de be adwuma na Ghana for so yen study ade na ebe hu bia na edi achi nti ebe di wachi papa ende ye de part1 no ebesi ahase very good na ya beto aso ebusiafo ende aha ana de honhom papa
ene honhom bone ni na eye honhom e wo wiase mo ha say part 1 ebesi ye de part 2 no so ebe hye so ye be frɛ sofo na wasan so aba na obe kyerɛkyerɛ mu pa eye na mgidi se wosua de pa so eye ende Attention TV esine midi ene akosia spakosia dase